Ohwe kwan a yemanfo bi fa so twetwa nnua de hye ahodo no a eduru ba bia na akoya asefem sem firi se gringa na aba ama sisia ne yesanso edua nnua ekoba se ndua be ma yemframa ne yesanso atwa de ahye enema bia na ekwakoye se dwuma ne ye no yensanso enya so emfaso eno nam so men ne yetifi do bongo hene akasa na nsem aka nyina ne se yemanfo bia wo mo etwa eye nnua de hye ahodo no a wonyai afen so be hye mu kutupa se yembetumi eduadua nnua na aboa nso ma ne pom ho no etumi agina nan so Esanse frama ye home edikoye mu abode mu nyasape kwanso ekire se yenya edifi nnua munti enamso amahempon ya wo bongo mansin emueno no ewo etifi epoye femu eye na baba salifu atamali alimyaru wodinsem akọ edema wona wo mu etwa ennua ewo kro no emu wo kire se ennua wo mu etwa edishi bidie no nyade se etwa yekura se koba ne se wo mu etwa nnua ni nyina edifi wo no mobe den nya frama pa ahome edi akọ mwebie unse koba ne se sudindin bi eto a esanse ennua age kro ni mu afa na mpose nnua wo no muntinya de se nsuo no ebetimi atwi edi afa wonso no timprempre ya na obesere ese ennua wo mu etwa ewo kroduan emu wo mu ebeja na fenso wo mu eduadua nnua no ebi edi aka won eno no etimi aboa yepa ensem se ena na baba salifu atamali alimyaru edi to kantanka kwansem enim forestation or deforestation of the district. In fact, to be very honest, the rate of destruction of trees is too high. Many people resort to cutting trees to burn charcoal and a whole lot. And that actually has costed the districts a lot. Just let me cite an example. When the contractor wanted to widen the road, there was a whole school of thought that they shouldn't cut the trees, the mahogany trees. Many people came to me that, Chief, don't allow them cut the trees. But I also looked at. So now, if we say they shouldn't cut the trees, how can they widen the road? And we need the road to be wide. So there are two things. We have to forego one thing to achieve another. So I said, no, they should cut the trees. My brother, the calamities that we have faced after cutting those trees, then I realized that the trees was solving a very big problem for us.